Adehyeman ba nyinaa akwaaba ɛba Attention TV so. Attention TV, yɛsɛ we inspire you more, nti mɛsrɛ wo, masan srɛ wo bio sɛ wobɛ like Attention program na wasan subscribe ama yɛn, na wasan nso ahyɛ, na wasan apɔnkye adɔma no so ama yɛ, sɛnea dwuma bi a yɛde bɛto mu nso wobɛnya notification a wo nso wobɛnya bi abɔ w'ani akɔ ho, because sɛsi a deɛ wiase no emu nsɛm a ɛkɔ wie na wo nso wote bi a, na wo nso wode ahwɛ wɔ abrabɔ atoto anammɔ yie. Ɛndra yɛn nyinaa yɛhu yɛ yɛyɛ Fiada wei na ɛsɛ ante na ɛkyerɛ n'aso yɛyɛ saa deɛ na nsɛm a awarefoɔ bi edi no na ɛwɔ sɛ ante na atena ase na wɔde bɛsom ewiase nyinaa na obiara de n'adwene ba. Na Efiada wei deɛ, ɛnyɛ obiara deɛ. Legend Yaw Sarpong ne ne yere ne ɔbaa Tiwa ɔne ne too nnwom no, wɔn nsɛm na Fiada na ante na ɛtena ase ɛwɔ court edi ho nsɛm. Nti efi Fiada abɛsi ndora Dwoada deɛ, ante na deɛ yɛadɔ so po no, nkurɔfoɔ bebree na ɛdidi n'atɛm yie asɛ bi a Yaw Sarpong nyɛ nipa ketewa saa, anaasɛ ɔnhyɛ da nyɛ nipa bi asɛ ɛwɔ sɛ ne ho nsɛm ba a, wonyɛ ne back door a wode bɛto abɔnten ma obiara te papa yi ne ntwam nsɛm gu n'anim ase saa no. Ɛma Afia Schwarzenegger koraa nso ɛbɛkaa bi. Na ante na mmerɛ a wɔtena ase a na wotumi hu sɛ biribiara yɛse huhuhu nyɛ me hu. Ante na de nsɛm bebree bɛto dwa sɛ nea mmerɛ a atwam anaasɛ nnipa bi a mmerɛ a wantumi anyɛ no, mmerɛ a wobɛ ɛnnɛ wobɛtumi ayɛ, ɛna nea mmerɛ nso esii no, ɛnnɛ atwam, nti wowɔ dwuma bi di a ɛwɔ sɛ wotoa so. Na kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ amanfoɔ sɛ nea wɔyɛɛ no, ɛnyɛ no na ɛbɛbu n'aba mu anaasɛ ɛnyɛ no na ɛbɛma no aboto ama no agya n'adwuma a ɛwɔ sɛ wɔdi no ɛto hɔ. Nanso wɔn deɛ, wɔn wɔ hɔ. Ɔno deɛ, ɔde ne kra ne ne nipadua nyinaa ɛresom Ghana sɛnea Ghana ɛbɛdwoɔ, because nsɛm rekɔ so wɔ Ghana. Nti sɛ Ghana ndwo yɛ paa nso deɛ, ɔno ante na wɔnka n'ano nto da. Nsɛm ante na nso ɛde aba Ghanafoɔ ma yɛntie ne mmra. Jazz Kumpala Maame container. Yɛn nko ara na yɛ container ne mu nneɛma no yɛ ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ. Stamp si so panyan. Yaba wai, yaba deɛ na yaba. Akranteɛ ne ne ma yɛgyina so pintinn till sɛ Ghana bɛyɛ yie no, yɛde yɛn nipadua ne yɛn kra abɔ afɔreɛ de ama mo. So ɛnɛ yɛ Monday ɔho? Nneɛma a atwam ntumi nkyerɛ nea woyɛ. The past cannot be changed. Nneɛma a atwam yɛsesa no a, ɛnyɛ yie. Nea atwam wosesa a, ɛnyɛ yie. The past cannot be changed. Yɛsi nnawɔtwe foforɔ mu. Menim nea na Friday wodwene. Menim nea Brada na wodwene. Menim nea na wohwehwɛ. Menim deɛ na ɛda w'ani so a woantumi anyɛ. Na berɛ no atwa mu no, ɛnnɛ wowɔ Dwoada. Mesrɛ wo bɔ wo ho so, kanyan wo ho na yɛ mmoa ma Ghana ɛnyɛ yie. Akora ma me feedback. Because mo gyimi no mo de yɛ investigation ɛkɔ asɔre fie hɔ a, ɛnka yɛ asapɔ ka kyerɛ mo sɛ ɔne pena ma yɛgya awareɛ. But yes, yɛkɔgu nipa anim ase, yɛkɔ ne akɔ trende. Mo na mo mo na mo ano, mo na mo ano. Me kora ma no so yi, medwene ansa na makasa. Me kora ma no so yi, medwene ansa na makasa. Mo na mo ano, mo na mobɛtu mmirika akɔ akɔka nkwasiadeɛ ante na ayɛyɛ na yɛtea no no. Ɔkyena ɔde Otumfoɔ asɛm na ɛbɛba abɛsi hɔ. Kumase wɔn na esiesie asɛm. Ana Kumase sɛ ante na agye ahemfo ahemafo adwuma ɛna osi ne ne twa asiri ɛna ɔyɛ with no intellect, no intellect, no intelligence. How dare you? Wofo sɛ mmara bɛn na ɛkyerɛ sɛ wobɛtumi afrɛ obi de no ato radio so without the person's consent? Mmara bɛn? Mmara bɛn? Monkɔ school na monsua nyansa. Monkɔ school na monsua nyansa ne nkɔ mo tirim no. Ɔsɔfo askɛ sɛ me na sɛ asɔfo ɔmo nam na ɔmo kɛse kɛ me deɛ, ɛno menyɛ adwuma wɔ me school o. Daabi, me ne Nyankopɔn apam no ɛpem anyanka no a na aforo kɔ. Ɔkɛ ɔnkɛse ne ho because ɔyɛ gyimifoɔ. Saa asɔfo no, ɔyɛ gyimifoɔ. Nyansa na pampam ne pɛ nyinaa na nyansa ɛpɛ firi n'adwene so. Yɛ asapɔ ne gya wɔ sɛ ɔne maame no agyae 20 years. Ɛmmra bɛn? It is against the National Media Commission laws. It's against the human rights laws. to pick a phone and call somebody and put the person on live? Ɛte sɛ wafrɛ wɔ bi na ɔrekɔde no. Ɛyɛ illegal. Ɛyɛ illegal. There was a time mehu video bi na ɔmo afrɛ papa bi na papa no sɛ wɔrekɔ baabi na ɔmo se papa no adi girl bi na na sɔfo no gyina hɔ kwasia odwane. At the end of the day, papa ne baayɛ no sɛ na girl no de asɛm to no so na mo embarrass papa no for free. You are trampling on people's human rights. Ante na wɔyɛ hwan? Ɔyɛ hwan? What makes you think sɛ wobɛtumi afrɛ obi de no ato radio so? Ah, tumi bɛn na awɔ? Mmara bɛn? Ah, what makes you think you can call somebody you don't know and just put the person on radio? Common sense should tell you nipa no wɔ he. Because if you are sitting in a bank, you can't talk. If you are sitting in a bank, you can't talk. If you are in a funeral, you can't talk. Sometimes your work does not permit you to talk. Yo boss, wei dɛ mesrɛ wo ma me ɛnkyɛ ayi ɛɛ me mpanimfoɔ a wɔne wɔn te dwumadie yi so why? Yɛgye so. Na ɛno nti me nka ma no nyɛ tententen. Mesrɛ wo, Dr. Mahmoud Bawumia, adwene pa ɛna sɛbe ɔde ɛkɔsra Ayansapɔn fi sɛ me nso medi n'akyi a meboa sɛ dɛn n'ani so ade hu bɛba mu no. Sɛ ɛbɛdwomtoni panyini sei ɛyare da baabi Kumase na waba ha sei na mantumi ankaeɛ annwene ne ho amfa anto mpanimfoɔ anim na mandi wɔn anim yɛ ankɔsra no a, sɛ na nka me nso koraa no as a creative art member no na nka mammɔ me ho mmɔden. Nti ka metumi di sɛ anammɔntuo no deɛ nka ɛyɛ, ɛfiri sɛ nipa no n'ayarehwɛ mu no wɔhia nnuro, wɔhia sɛdeɛ wɔbɛtɔ aduane, yɛbɛhwɛ no ne deɛ ɛkeka ho nti deɛ ɛnyɛ bɔne na mmom deɛ nnuro a ɛsi wɔ wɔ yere pa yi deɛ sɛbe sɛbe mprɛ aduasa ante na ante na ayɛ bɔne papapapapa I'm telling you. Adɛn? Ante na ayɛ bɔne kɔpem sɛ sɛ sei na yɛyɛ nsɛntwerɛ adwuma deɛ a ɛne nka sɛbe nka ɛho nhia sɛ obi bɛkɔ sukuu koraa ansa na ɔbɛtena radio so sɛdeɛ moyɛ yi. Ɛho nhia because obi de asɛm aba yɛ papa yɛ asafo a yɛka no asɛm me ne wo kasa yi ɔda hɔ o a sɛbe tafra sɛ baabi a ɔda no nyɛ nka mo consider ante na ɛnconsider ne situation no. Ante na nsɛm deɛ wakasa nso ayɛ sɛ wɔ wɔnka nso waka ae wɔse biribi a nhu ɛbɛ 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 bring ne down nti nea wɔyɛ no ɛno ano ɔyɛ ɛtwa ntwa makra.